Oshusha, Ubehu, and only one to buy a prophet Dr. Bendigo Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawamu Ureku Liberty House, where the hospital is located, or Kingdom of God Ministry International, or Twase. For further information, please contact the following numbers: 020-859-9576. Abusiammo akwaba edebatu maji etsu na enwumre putupru na yede aiba abesom mo ne se ye maame Jane Naana wopoku agima sabre de atadwefo wa Ghana yate denne maame asan aba bepiem wo man Ghana bra ye mampanin John Dramani Mahama ene ne hokani ekokohia no ewo airport na wo moje ne yoyoyo ne baba kama ekokopiem ewo Flagstaff House ema wode ne ho kire Ghana fo na afi wode na no disem so etudwa na ansa na yebekọ na yoka ye no so no ebusia se ye kọ ye chi kakra na yakai ye ho a abra na ye ba beto ye 2024 aba no ene enkomhya hodo de ebigu fom yi pa wo ma ehye nkom edema NDC se wo mu bedi nkunim nanso ewuo bi ebata akonwa no ho eno kra nam so ma na dodo na ebo Ghana mampeni John Dramani Mahama so bo se ase sasa bi de na chifi se beebi a wo bekọ nkunim de befira ba bia no ewo se owuo bi eba ana sacrifice bi ekoso abra na eye John Evans Atamos Mahama government no wote so na wa na tim ne president di wuye eno no be ye vice president wo be ye vice president no ne president ni fimo ono vice ne be ye president anche omufi akonya so tim na ne vice ewu etisi ekwa akoto aba na yi vice na se ewu nkomhye ebe nyina asan fa vice ho dia ene na emu eyerem na so ne nyina nkamfua no ye to aba ne wiye na NDC fo na edi nkunim ama for the first time Ghana yenya wo ba se mampani abedi echi abra wo ba office wo ye wo madwuma anche ena yare ebebo ye maame mi ede ne kopiemu ewo Legon aban ayaresabia wo mkoduru ho na doctor fo ne chese da bi ano eye dinti no wo de ne to play mu ene pa omo ne kokopiemu ewo UK abrochimemu ene o maame beba ne wo beba china o ne ho ye o na wotwi wo beba obechi adwumase o da bi maame no wo ma ye de ne fu ne beba ene ensem se troka ene ngonworan ena ne ye ka ede fa maame ho ne wo TikTok live kra na asam na se kra wo mo abokobene ne ade eye maame ye ya ne sa na wo mo eye na asofo ne bi so gina mo kire sem ba bia nu a ato maame no wo besan abankum ampani ampani nwane ampa enwumre maame aba bepiem wo man Ghana mu yo kasa no ena woda ye mampani John Dramani Mahama ase ena woda Ghana fo so ase na wo kire se ye mpa ebo aye bo ma no nyina ka ho bi enenne wotimi ejira ne naso afei so Ibrahim Mahama ya wo ye mampani John Dramani Mahama ne nua no wo bo na ba so soro nkokura kire se n'ani so ne papa yi eye ma ne mpanifo se arechiche wo ye fa no nipa ho se wotimi gya na dwuma ho ebe full plane betina na nchen wo hospital ho ebe hye ne nkwa be ma na arechiche keke no kra ka ho bi ena ama ne ho ato ne ntem beka ya bra ye mampani eche pad e de ama Ghana school fo nkwala no wo beka sa kire se wo ne maame na kasa ne ho ye na enche bia oba beka yensa abusua ampa maame aba abeka yensa yenkotie nsem no se ne osifa ka no ye ba yenkomo bi o watri no yedi. On behalf of the people of Ghana,
We wish to warmly welcome our beloved Vice President back home. It has been a trying time for everybody, and a lot of prayers were said for your safe return. And so today is a special day that you have stepped back in the country, on the land of Ghana, hale and hearty, looking younger, looking cheerful. And we thank God for His mercies. Since you left, your colleagues, we've all missed you. We held the 120-day social contract program, and everybody said you should have been there. But with all the work you did before you went, we continued, and I think that we're able to present to the people of Ghana a significant percentage of the things that we had promised. But in all this, you were missed. Ghana is safe. Things are seem to be on the right track, and you've come at the right time to come and continue the work that you so beautifully started. And your colleagues were very happy to have you back. I particularly have missed you because even traveling out of the country has been difficult. They've threatened to impeach me for for going to Togo when you were away. So you are warmly welcome. We are grateful to all the staff outside there who looked after you. Our embassy staff in London. I came there myself, and you told me how courteous they had been and how they had been of help. But I think in all this, it raises the issues of us improving our health care so that we can handle emergencies like this. We built a quintennial hospital, which is the UGMC, but it's still not at the stage where it can handle some of these cases. And so it's a call to duty that we should implement it the way Professor Mills had intended it to be, so that in future things like this can be, emergencies like this can be handled, without us having to fly out. But we're happy to have you. The doctors say you are 20 years younger and that you are okay and fit for the job. But we'll ask that you take it easy for a little while, and afterwards we'll see how things go. So thank you very much on behalf of all our colleagues, on behalf of all Ghanaians. I'm sure today Ghanaians will be very happy. I want to say thanks to God. His mercies have been infinite, as always, and I'm very grateful. I express gratitude to the medical staff too, for seeing the right thing, for making the right proposals. And to my boss, that day, I don't know where you appeared from, but he came and quickly set in motion what we needed to do. And I also want to thank all of you, your prayers, for your good wishes. I can't be thankful enough. I'm very grateful. But I need to isolate, beyond family and friends, your brother, Mr. Ibrahim. He stopped at nothing to ensure that I had what I needed. And then he also came to the hospital. He came to sit by me, and that was healing by itself. So, my little boss, I'm very, very grateful. So I'm very happy to be back. And there's so much that has happened that we all need to do. And I know that with our collective we'll do much more for our country. Entabusua ye maame ni nsem na yakwa akotie no na Ghana fo kyerese we ye hu bi da ne wiase ehunu so wo hunu prenu abra na ye mampeni dada John Evans Atamos etia konwa so nyamefa ne kransi se ya na no so beto odwa no fen sa se papa no wo yare papa no wo o wanya throat cancer wanya hwan ni nsem ayetum ene nsem ne de ye kan dodo na na fa no ho papa ikogya yare hwa wo bai airport ho
omo ma ne hwirihwiri yetu mirika kyerɛ sɛ oh me nuanom amedze me ho yɛ menyare ene ataka sa abɔkɔ wɔde to fam a Ghanafo hu sɛ ampa papa yi ne ho yɛ ɛne na ɛno anu nansa ɛna tim wɔdane ɛde tɔɔ yɛ nyame to ne nsa ɛde frɛ no ɛno nti Ghanafo ɛkyerɛ sɛ maame yi a wabai ebi mu kra sɛ wɔ sɛ wɔhwɛ n'anim ne sɛ ne na wɔkasa na ɛwɔ mu sɛ waba de na so ne ho hyɛ dansi ne pinsi ne ta nti ɛbɛyɛ a ma social media pressure ɛne aban mu pressure ne Ghanafo kasa bi ɛmbegu ne so mo ɔfa hometie ɛne ehu ɛmɛmene kasa wabra ne ho ntɔɔ no wɔntene fie na wɔnsa ne ho yare enkosi sɛ ne ho bɛtɔ no na wasipi esita ansa na wasan aba abɛyɛ n'adwuma fi sɛ ne nkwa ehu hia Ghanafo yie pa ne titiru ɛne ɛma ɛwɔ mu sɛ wate ɛma anim paa sei ɛna Ghanafo ɛka ɛwɔ videos no akyi ɛdeɛn ɛna wo nso wɔ kafa ho maame wo hwɛ ne dimi na ne posture sɛ ne wɔ kasa ne adeɛ no ususu sɛ ne ho yɛ wɔ sɛ otimi bɛyɛ n'adwuma ana waba de wakɔbɔ UK mframa kakra wɔmba Ghana ha na Ghana hyew no so bi mbɔ ne kakra na afei ɛne ne mfa ansa na wazumi office ayɛ adwuma sɛ bɛyɛ na napɔmuden no ebesipi esita ne nyinaa no ma yɛhu ɛwɔ comment section hɔ na afei ɛyɛ too much gh mɛsrɛ no emi subscribe button no so na de bell no aka ho sɛ bɛyɛ na upload ne to mu pɛ wo ne first person ya wo nsa ebedi kan aka bi all the social media platforms okɔ hɔ a ɛyɛ too much gh wo follow na wa like na wa share na wo nya bi nso enya bi ahwɛ dark gold enemy din medase